enhyehyɛ ho ne sɛ ayie yo ekoso agya oduma nkuma wu a oda mansan akomu ya din a yenyini obu okra sabi onyini enso na agya okɔ kra achi amane ne amane kwan so no amamre ne amane kwan so no agya sɛ yɛpɛ baabi kura no na yeye na yi anase agya ne kwan enti nananu ayɛ sɛ efiri memre da koyi ayie yo ɛwɔ hɔ ɛno yɛ afidaase ebi bɛyɛ na ne 28 February no so yenkuro nketewa no ayɛ na ha ne yɛsɛ nyame adom na sɛ nkuro nketewa no yɛ mu de ewia efiri hɔ kɔ no wo a wobetimi ayɛ no na hɔtwe no anase ayie yo no memne da wobetimi ayɛ mo ya ne na hɔtwe bio na yenkuro nketewa no so ayɛ da bɔne bi bɛhyɛ hɔ a na yɛpia ekɔ nanim ne ayɛ na sɛ ne bɛyɛ obi a ho enkyere no dɔteyɛ no ɛba a yɛde nhyehyɛ foforo nso ɛbɛba ama yenyina yɛdi so na yenyina ho atɔyɛ na anka aba kakra ho enti street nso yaka ne dada na yɛtimu bio sɛ ɛyɛ na wɔtwe dadie ɛne ayie yo the street yɛwɔ yɛ figaase ha nyina yɛnyɛ ayie ana na wɔtwe da ɛwɔ mu obedi na wɔtwe da na wadi ne fie sɛ park bi na bɛn wo na obenya kwan ho nso anu akɔyɛ no ho na asumdwe akɔba yɛ nyina efi sɛ yɛ street no anase bypass na wo yɛ abro no so no ɛnɔso nti sɛ moyɛ no ho ana ya na ka akɔna badie no ɛha yɛ nti nananum ne prisifo mpanimfo ne district assembly aka bom sɛ obia enye ne na wɔtwe da ɛwɔ efie na ayie no de ya ne so nti no akɔpɛ park bi enso ayɛ no so ama yɛ na yɛ nyina ho atɔyɛ yɛsrɛ sɛ obia bedi mmara yi so na obi ama wanyamane obi nkase puduo hye dia ibedi dwo menim sɛ afidaase ene ne potamu ne nkuro nketewa mudi mmara so nti mmara ya hyehyɛ ato anase ahyehyɛde obia bedi so kama ama yɛ ɛda obi bia ase sɛ mo de maso afam yɛ na me nhyira mo yɛ ka ne sɛ ayie yo no enye bosome bio efiri 28 afidaase ya no March wia efiri hɔ kɔ no ya biatum enye bosome sɛ afidaase ya no March a ni following week no na nkuro nketewa no enso ayɛ ni following week bio na afidaase ayɛ na yɛtimu sɛ na dabɔne bi ɛhyɛ hɔ a ɛyɛ dapa na sakwasida na ɛno nso yɛde ɛkɔ nanim na atoto aso saa ekosi sɛ yɛde dɔteyie no edit ɛbɛba